Otumfuo sound tankese kan tankese se me na nani Amankwaa Otu a odikan me na nani chiredi abo me na nani na free asokore kwachichiri Berekum man me nua Panin da sibre Dr. Amankwaa Otu a otosumi sumpa a me na nani sum Asantehene ani me nua and I drew me or therefore chiredi abo Asante a otosumi me beto aso Otumfuo and Monyam out there shame Mabusu yani Berekum man so who frame me anopa awia and ajo the suo me soya there so who frame me na me dama chichirewa Otumfuo matuntam kese we are no cry ba kope yeah amamre so yensesa no yeah na so ti wi ase na ba amfa no cry ede no kredie ama wa sitrem bibia nkoso yeah Berekum akonwa yeah me wo say me ko 71 years yeah nya kwara sa yeah nana kwa mabwatin edini se akonwa so somewhere 59 60 hono mi hu ye yeah na ma di 5 years mi hu yeah nana kwa mabwatin de no ba wiye ye nana bwachi samba biem yeah eno so ye hu ye yeah ni hu ya ne se abusuafo no ta na chi yeah o man ne ta na abusuafo na chi yeah eni isi you know kori nyina ye den agitum yeah sa ni isi ni yeah if say wanye ni sa na odi ntitimu ni papa mu na odi ba yeah me sheda ko ekoda Kumasi the 4 days hotel yeah ekutie bi if say me nya de Kontihene nya de abetra say obi nkotie no meka nkyerɛ wo yeah nsɛm nyinaa yɛ manim sɛm yeah na ne hu yɛ ne sɛ nokra ma manhyia nokra me kan nne nokra ma manhyia yeah if say sabi o sa asɛmba na sɛ yɛ de betu anima udi asɛm no wie yeah udi asɛm no wie a ne aba ne sɛ wo siesie nipa no ntam yeah be Osahina metu sɛ ka sɛ na medifo wie a medifo a yeah ye be siesie chew pabam yo mompa me nua chew no omfa nche na abuto ye mu ayedan aba ye hu ne sa yeah ye hu ne sa yeah nti sese baby eduru no yeah e me de se e ma hu wa se yeah Berekum na sese mo ma ye ma ya dwen na so yeah obi a ntimi sese Berekum kan ya ankasa ye ho yeah sese abusuafo ohini bia nso no asabisabi o yesi ohini abusuafo nka ho a ebe yi yeah asem na ba ye no Johnson kwato so yanko yeah adenti na sabri yesi hine abusuapa yi nka ho adehyepa yi nka ho atrankonwa nka ho na wudi hine sei yeah ti meka ne pense Kofi Asante konwa asem de no kure ni nyame anim ni wafa mamre na mamne kwanso me Osahina metu emi nyintu pese ye kodu Kumasi no se mo hwe ya yeah ya na ya so aye ho Berekum ye tik Berekum hine wa na akoso akire Asantehene da yeah wa akokotu na nima ye si akonwa na wa ha ye wi a na de ko kire eno po de fast okore man ne so yeah ye kodu Kumasi ya ye se nkwara yeah ukasa hai adenti na so aye ho de ko sa yen ye ta asem ye ntan nipa isa se nipa timi sesa na adwen asem de ye wuntimi sesa no wa bra wo sha se oye ne Jandam wo keka ne nsem no ana ma me hu se kai Kontihene oye mambofo on pe Berekum yie se obi be na mon kan kire ne se de we firi Asiedu ba no obo na daka mena ota asie na daka mena anu obo sanse ba bi obegina ya Achiaa me busa no oka se adwen bia ne tirim na emom de oni tirim an se obema corona fanato ma pefra odi kruye eni abotere na betiti kuro no abusanfo watimi anye wato ni so aye ti Kontihene o se ba na akwa ke tunu ade tira mo tira ho asoso Kontihene so ama na ba be asede owo tumi wo akonwa ne ho Kontihene tumi o woni tumi so ama hine nye na djuma esa se he efa amamre ni amane mu a
Berekum Asantehene dia efa abakosem mu a Asantehene dia eti dia na abetimi aye dia dane asem no apade na akwaje se odi Achiaa me beto fom no anye yie na de wo ma wadwuma no kran point mi anye na ha match mo wo awo yesi kọ na koye adwuma no oye no na Achiaa me ye kese nti die nti ana wo nti na wo mfa kakra na wo no efa emeka ho na kakra na wo na se bi nke ye di bebu wo no ama nei nsu kwa no man kwara toto fifi bi di wanim beyefo pani be bia wo fie aduro eni esa wutwa to ode ama wonchirima na ayana memblemi obi ase memblemi empanimfo na wono omkotena ho ye saa meeting no ti se bi mu fie no kwa animu no se bi mu ye nkwala mama Kontihene nkwa ti ba ka ti am se nti wo Kontihene ka ya akara se ugina Achiaa me anim ye chinchim wonsa ye ka to se yesi ye tiatia ya mu anka wasem video ntwantro Kontihene video ntwantro nti wo fi se de wo ka no why ready say wo ne sabi ahonhom a ebosikadwa ho ban ebeko de a koso na ye asante nhyehyeye asante kwan a ye fa so a nananom ede asante ebegina ya enei wo Kontihene wanya anu kasa wo Berekum no sabre no na ebikura na ye nwo sabre no ebikura na ona na bikura no ye kosankobi ye kosa wo nkobi nti ade nti na ho se kakra na wo nananom ye na wo ba beto ya wo di wo Kontihene wanya ho nkapo agu nsa enya kutunkuru bi afira ade cross bet bi asa wo mfi mu no wo ba bese no wo nananom antimi anse no wo na abetimi anse no ti Kontihene ente no wa wuko me de minim pefe se wo beko minim pefe na Bible kraka se bi predu asa kwasea na suntem na no frefre to kwana na suntem frefre sotoro ti de wo ye no samanfo de aba apodi ba na bebo ye bo wi a obekwa koyi hu ano hwe abakwasem na mamre eda ho etu Kontihene obetimi asesa no o sesa na kosi dabe de ayo se mabu na wo Berekum mote ne se Kontihene odidi makoja musubirani na men kan tre Kontihene se kwa kire do mahene adwuma badu no kwa kire ne se me pa cho adwuma no mintimi nye zan se wono ankasa kura na oye contractor no adwuma no wantimi anye tio oye contractor adwuma no wantimi anye na nye kaka na opone ma wo no abetimi anye se adwuma no Mpaninsem TV. Ankrofo bia Jandam adwuma ne so be mo won se Jandam yenim ye chen wo mu apade na Amankwaa akwaje no yesre mu san fa nko na Agyei ezan se kuntu kantabo ho kro bia sante kotoko ni Otumfuo se etu abio santema nyina awura se etu nya mekase utimi fa ne ntofom de bia meka kire mu abusua asante se tetrema empro tienie asante kasa se tetrema empro abusua me de Berekum nsam ana de bro ha Mpaninsem TV se na no first time subscribe, like, comment na share ayakwa ahimfie kente na accessories ayakwa ahimfie kente na accessories na du kunyima one na adotin ma ope kente ope esipim ope anyadie ne afade bia ye de ye ho siesie ye ho a ho na nsa beka no bra ne ye ma obi na bibia ntim nye kama afi Sly Electricals ese ne wasifie na wi offices no company no opese ode ayinam kani afefom na eyefe ya kono a e ba cho bomodin ase odi wani ebetire Sly Electricals 0245158733 abusia enkasa heba center atonso fe yasi Pentecost Junction oka ho bi esan se ne yare no adokru wa che onye ba bia fanfa bra atonso fe yasi Pentecost Junction udu asoko enkasa heba center de be hwew na also otimi anya wapomudin na onan no ene yare na atra so achen fi sha bibibi no etu ase kama edi ama abusia yanko ya ni mo maka bebe akiri na me fansem ni bibi emro abusia yanko ni yanko tie dasebra doctor Amankwaa na di awuo Berekum mahina okokura na no asem na me fa medi nkomo yi Na bride mi si akondwa so no anye boko
ekofa nsɛmsɛm pii bae Berekum akonnwa no efiri Asante asɔkɔre mmerɛ bi a Opokuwa the first na ɔpɛ ɔtrɛ santeman mu nti ɔkɔ ko wɔ mmea pii na ɔne dɔma ne Germanfoɔ kɔkɔn na odi wɔn so nkunim no na wɔn san aba no na ogya asogyafoɔ bi wɔ baabi a asese Berekum wei sɛ wɔn ntena hɔ na sɛ dɔmafoɔ ne anaasɛ Germanfoɔ wɔn sɔre sɛ wɔn ne asantefoɔ ɛbɛko a na kyerɛ sɛ wɔn asɔ animu na afei wɔn ato nkra na ɛde nipa bɛka wɔn ho nti akyire no na ɔyɛ n'adwene sɛ ɛsɛ sɛ ɔkyekyere kuro wɔ baabi a asogyafoɔ no wɔ no na nti okohu asɔkɔre Asante asɔkɔre manhene sɛ ɔmma ne nipa na ɔmfa nkɔkyekyere kuro wɔ baabi a asogyafoɔ no wɔ no nti nipa a oyi wɔn kɔɛ no ebi ne Amankwaa awuo a odi kan no na ebi ne nipa pii ka no ho na ɔmkɔkyekyere Berekum man ɔmkɔkyekyere Berekum nti ɔmkyekyere kuro no na nipa deɛ ɔntra se wiase afebɔɔ eduru baabi na Amankwaa awuo ɔkɔɔ ne kra akyi What be? Abusafo de ne enyume mani abri bebre ni se anura ana Berekum manhina na oye de subran tete apatam krobia Kofi Asante ode hye ebetwe afena asi bibi tie Asantehene tufo se to abi Asante manhina awura ose yenya nanu ya me aduampofo atwinana ose bibi tie ni wie na busua ansa na obesi bibi ache na Jandam ekoso ewo Berekum ninya Berekum Kontihene ono na aboabo adoma no afa se bi ebu se bi nyado wonu a se ye kana ye Asante kasem e beka so wonu ye ti bonkoso e de o matra ne chen ni senti ni se Berekum Kontihene begina Achiaa me ani ma Achiaa me bisa se ye anai ma yi na akoso am ya hene ohene yire ayi no no mo wonu ho asem ka mo se daabi ama Achiaa me tu onfo se mo kɔ no mo asomdwem ra kuro nim emabu wo kuro mo se asomdwe aba ne ba ne sei ana Jandam adwuma wasa ase ye mene asokɔre manhema ada ye yi ɔde hye no ɛde kyerɛ Achiaa me no mene asokɔre manhema ejina hɔ edi nkomo wa abra na Berekum Kontihene ɛne asokɔre manhema edi nkomo awie me ka kyerɛ abrewa ɛne meka mabie so me ka kyerɛ abrewa pray nye pray fa se abrewa di okoi wei okoya Asante dom se asokɔre manhema ebedi madansi a na obɛkae a wa abra na ɔte ne vox ni mu no a obodware hɔ no ɔkɔ na mene ndi san komo no me ka kyerɛ abrewa se abrewa wei okoya Asante dom nsema Achiaa me aka nyina ɛfa ha pie anyana sumche wo afa ha pie wanti ehwe izan se ono no wakwaje we waje emuka ne ahodo waje so anye ye onpia bonte meka nche so anye ye abusafo ye ntie Berekum Kontihene na me wi mekeka na ma adwentire no izan se ye ntra ma sabi ebru sabi anya da petesi konfo bia emfa Achiaa me animu meyefom le di ka mo fa se da masafu ihu a Yeah. oyi na do e o da Yeah. itosu mienu de aseda bema ekwo na busua Yeah. papa asi Yeah. abusua payin wa ha Yeah. abusuafo ahye nyina da mu nyina asi
Yeah. Na senia bibia ye kanu. Yeah. We are sitting no cray ba kope. Yeah. Amamre so yensesa no. Yeah. Na so oti wi ase na ba amfa no cray edi no kredie ama wa sitrem bibia nkoso. Yeah. Nti asema na na kra so hine akan. Yeah. No cray to do. Yeah. Berekum akonwa. Yeah. We will say because 71 years. Yeah. Nya kwara sa. Yeah. Nana kwa mabwatin edini se akonwa so somewhere 59 60 hono mi hu ye. Yeah. Na ma di 5 years. Mi hu. Yeah. Nana kwa mabwatin de no ba wiye ye nana bwachi samba biem. Yeah. Eno so ye hu ye. Yeah. Ni hu ya ne se abusuafo no ta na chi. Yeah. O man ne ta na abusuafo na chi. Yeah. Eni isi no kori nyina ye den ye gitum. Yeah. Sa ni isi ni. Yeah. If you say why ni sa na odi ntitimu ni papa mu na odi ba. Yeah. Nsema ko nyina sema na nakwa so hiri kan. Yeah. Me sheda ko ekoda Kumasi the 4 days hotel. Yeah. Ekutie bi. If you say me nya de Kontihene nya de abetra say. Obi nkotie no meka nkyerɛ wo. Yeah. Nsem nyina ayi manim sem. Yeah. Na ne hu ye ne say. No kra mama nhyia. No kra me kan nne. No kra mama nhyia. Yeah. If you say sabi o sa asemba na say ye de betu anima udi asem no wie. Yeah. Udi asem no wie a na aba ne say wo siese nipa ntam. Yeah. Be o sa hina metu say ka say na medifo wie a medifo a. Yeah. Ye be sesi chew pabam yo mompa mi nu echew no onfa nche na abuto ye mu ayedan aba. Ye hu ne sa. Yeah. Ye hu ne sa. Yeah. Nti sese baby eduru no. Yeah. Me de say ma hu wa say. Yeah. Berekum na sese mo ma ye ma ya dwen na so. Yeah. Obia ntimi sese Berekum kan ya ankasa ye ho. Yeah. Sese abusuafo ohini bia nso no asabisabi o yesi ohini abusuafo nka ho a ebe yi. Yeah. Asem na ba ye no Johnson kwato so yanko. Yeah. Adenti na sabri yesi hine abusuafo yin nka ho adehyepan yin nka ho atrankonwa nka ho na na wudi hine sei. Yeah. Ti meka ne pain say Kofi Asante konwa assembly de no kure ni nyame anim ni wafa mamre na mamne kwanso me o sa hina metu emi nyintu mamne ba ko ebi say ye kodu Kumasi no se mo hwe ya ya na ya so ye ho Berekum ye ti Berekum hine wa na akoso akire Asantehene da wakokotu na nima ye si akonwa no ha ye wi a ne de ko kire enu po de fast okore man ne so ye kodu Kumasi ya ye se nkwara ukasa hey ukasa hai adenti na so ye ho de kosa ti de best Berekum man say mo me anwe Berekum ho se mi ankasa mo dan mutie ya Berekum man ma say menya ne Kontihene na sabi o Kontihene o ba na Kontihene se akonwa so ana ana mi so a che na se so na no so Kofi Asante so na o se kontre na kontre wan kontre hu hia ka ekode sai Berekum fo mi wa kokodu fo wa ye de ne ye pese ka kire mo se ye tamochi mo mi emfa amamre ne amane nya adwuma me Kontihene na midi no sabi o ayabusu na de me bae mabusu apan wa ha me krofo wa Kontihene se ya nkasa na kro no bi chia ya na ya makro na chia kro bia Kontihene na ni eden Kontihene bia ni ho a o mre Kontihene bia no ade kwa o betra se enko ne ehwe enu ntina da se brebom Osahene asomaji mansabi Berekum ahimfu bi kwa na obom Osahene bibia me ye bia se mo hwe a galamse se mi nyina ye kan ni nyina no ti pese mi kire Berekum man se kwan a di Kofi Asante fa so nya mamre na mane no ye nye bisa da nti sese ya me dese sese ya da na kra so hine na busuafo no edi nipa aba ye di hye konkron abase na tabri di nipa abusuan na agiatum ama sese me ye mai nyina so wo ha agiatum se nipa yi na tabri na ba
ade da makoma so kese de se na boachi ye ma na boachi ye mfie dudu o nyina ye ntimi nyai na boachi na tabiri ba o hwe na sa de no onye na mfiri ho because papa no wabo beku enti asema me kan say mo bia nsro hwe mo bia nsro se Berekum ayewe Berekum se Berekum ayewe obi mfiri baby emesese Berekum ayen obi mfiri baby emesese Berekum ayen se mo hwe ya 1933 paper bi wo ha Berekum for year resolution e de command Asantehene say ye nsoma Asante biem e baaye na sa time no ne ma na ba sa no mse mo hwe Berekum abakose bantoko bi sie na pram hwan na twa ne ti yesi ye nko biem sese baby akodu no na boati na akwa mo boati na ye first president of Branf regional associates oni na ye de man hwa ni munyam kesi wi ntimi de ne meka ne say sese ya busuafo yi nipa de na ba ma mre ne amanne kwanso de na ba no e bonachi tom na kombia e be fa so a obi sai no uso wi a na Berekum afa ne ntuma pa fra ente ka se bebre Berekum fo na ma kire mo an se na wi yi we se oyesi bi kumase sabi yete ya ho na esi ahine obi nsi hine baabi mfa no ma e ma Berekum enko ne sa enko na no mo hwe se na oye ya di nkrofo firi kumase ne baaye se ebesi ni sabi egu ade ye de nim yansa na ana watie bi na me so minim de nie yen de bia ka cho se yen ye ta asem ye ntan nipa isa se nipa timi sesa na adwen asem de ye wutimi sesa no wa bra wo sha se oye ne Jandam wo keka ne nsem no ana ma me hu se kai Kontihene oye mambofo ompe Berekum yie se obi be na amon kan kire ne se ye we firi Asiedu e ba no obo na daka mena o ti asie na daka mena anu obo sase ba bi obegina ya Achiaa me busa no oka se adwen bia ne tirim na emom ye oni tirim anse obema corona fa no to ma pa fra o de kroye eni abotere na betiti kuro no abusanfo watimi anye wato ni so aye ti Kontihene o se ba na akwa ke tunu ko se ba na ya tunu ade tira mo tira ho so Kontihene so amana ba be asede owo tumi wo akonya ne ho Kontihene tumi o woni tumi so ama hene nya na djuma esa se he efa amamre ni amane emu a Berekum Asantehene dia efa abakose mu a Asantehene dia eti dia na abetimi aye dia dane asem no apade na akoje se odi Achiaa me beto fom no anye yie na de wo ma wadwuma no kran point mi anye na how much more wo awo yesi kọ na koye adwuma no he contractor na akoje contract no ono contract no ntimi nyo ana wo weka niye weka ya ma okudi laza ya pani bia ma no how much more na wo betimi aye ono no oye no na Achiaa me ye kese oye no na Achiaa me ye kese nti de nti ana wo nti na wo mfa kakra na wo no efa emeka ho na kakra na wo na se bi nke ye di bebu wo no ama enei nsukwa no man kwara toto fifi bi di onim beyefo pani be bia wo fi aduro ene esa wutwa to de ama wo nkirima enti wo fi se ye wo ye se otuna bi wakọ ato a akunya yi yebem wabuso ni bi adibi menya sure esan say dia wo ye no o ha o man no o ha kuro no se ya na sase no fe ana ne for Clayman cosmetic chief samodua ene wanya hini ana ye de tamabo ni sisi ana adan na dre na ayana mi blemi obi ase mi blemi
mpanimfoɔ na wɔn a wɔkɔtena hɔ yɛ saa meeting no ti sɛ bi mu mfie no ɛkɔ anim no sɛ bi mu yɛ nkwalaa mama Kontihene nko a ti abɛka kyerɛ m sɛ nti wo Kontihene nka ayɛ akwalaa sɛ wogyina kyerɛ me anim yɛ kyinkyim wɔn sa yɛ ka kyerɛ sɛ yɛsi yɛteatea wo ɛyɛ mo anka wasɛm video ntwa ntoro Kontihene video ntwa ntoro nti wo fi sɛ deɛ wo ka no why ready sɛ wo ne sɛ bi ahohom a ebosikadwa ho ban ebeko de a koso na ye koso esan se asante hyehyeye asante kwan a ye fa so a nananom e de asante ebegina ya enei wo Kontihene wanya anu e kasa wo Berekum no sabre no na ebikura na ye nwo sabre no ebikura bukura na ona na bikura no ye kosankobi ye kosa wo nkobi nti ade nti na ho se kakra na wo nananom ye na wo ba beto ya wo di wo Kontihene wanya ho nkapo agu nsa enya kutunkuru bi afira ade crossbelt bi asa wo fi mu no wo ba be se no wo nananom antimi anse no wo na abetimi ase no ye ti Kontihene ente no wa wuko me de minim pefe se wo beko minim pefe na Bible kraka sese bi predu asa kwasia na suntem na no frefre to kwana na suntem frefre sotoro ti de wo ye no samanfo de aba apodi ba na bebo ye bo wi a obekwa koyi hu ano ntu wuo anhwe be ye tan ye bedi watam beti ye pase ma wo hu se ese bi a watwa ato ho no enye ne go bu hu akonta de ama wo enkonya be ene ubedi na wa wabu akonta mpato minim se de me ne mo kan mo ne me ya adwen a esa se Kontihene nya na adwen se asomdwe wo Berekum no obema na fa ne tuma pa de afira Berekum nya ahwe o na akosu ami ahene ohene yire wonya ahwe de oye ne se ope asomdwe de amane man ope nkoso de amane man ana Berekum entimi nya bono ya asante se bi ntutina ene ma wonu nyina bepie ho ti se ntutina mo ma bepie ho no ma e de ntino ho se ye ha ye ho se tintina atwande ni ho ye mana wo ho ade ne ye ba ko si ye mienu ade ntino ho se ye mienu mi wa so ye ba ko abiafo we enye dede ne epe o enye dede ne epe o Mpaninsem techemampro no sebi nananom nimdia ne omunyansa no omadwe mu do enti na bibia ni a yase ahwe mu ahoma so that's where Dr. Amankwaa di ewu ne nsama okae hwe abakwasem ne amamre a eda ho etu Kontihene obetimi asesa no o sesa na kosi dabe dia yo say mabuna a wo Berekum mote ne se Kontihene ojijimo akoja musubirani Kontihene jijimo akoja musubirani Berekum Kontihene ono no oye python oye wowo odada muni yachi no oye muse ya obonse ye nuanu mu a omuni mu wowe no mde ababo po ni atoto wawe enu bi na Kontihene peto ye Berekum na Imam nkanto Kontihene se kwaka kire do ma hene adwuma badu no kone kwaka kire ne se me pacho adwuma no ntimi nye zan se wono ankasa kura na oye contractor no adwuma no wantimi anye tio oye contractor adwuma no wantimi anye na nye kaka na opone ma wono abetimi anye se adwuma no ne bola so mpete no ene ne mpreko ne nkrama no obi e wo mugu mu no wantimi anye adwuma no Karim citizen wantimi anye ohene David wantimi anye mama ba antimi anye ahinkro president antimi anye eduru ba bi ko matwa mo ho ko amba ka che se bi ewura eko Canada no kutia pa no abofunu semse ewi ase na manum agu ase adi mputu obremu amfa mputu amremu nti de pese ka che mo se omo tena ase hyehye etena ase dwuri ede ba ebenya adaje
asensu fi di afra mana sei say the be dru no o se e ka kire damfo said the damfo ye no enye yen say damfo kanu kire kire damfo say damfo agro ti de ye nyina no ye pese o mu hunu say amamre ne amane no enye ne ye ba be say no say ne be say na Ghana every baby ne be pie baby ade nti na yen ka say Ghana no obi ade no nti na obi ati no ye ene se Kwame Nkrumah ne be ya abakose ntwamu dia sa amamre ne amane atwamu dia Kwame Nkrumah anum na sha ase e chechire Ghana no akeka egbo mu we free ya ani e nyina e be kan bo mu na ye Ghana no ti se amamre ne abakosem se etwamu dia e ba cho mun kan se Ghana so atwam ti asante so ti yo asikula se BC oh ti no ma bi ho ma esra mo how powerful no wo kan kire mu ru anum se no ma no mutimi soa why mun kan kire wo mo se nyoma no there's no way am betimi aye se adwuma ne da enti sa Jandam work Kontihene ne nkrofo asase omo ye e wo Berekum ho nyina hey bola suja ye bedum no ye be sansu agum am na sei why ye be sansu agum siamu de mo simu ni adaje ye be nya adaje am ni asansu agum nya mo mamamre ne mamane maba kosem se de be ya mo amotena se am sampa de ye ka no eye no kre ne nyantro abusua Mpaninsem TV kakra bi na mpese ne uhu na mo wa ni jiro ezi say ohene no masi no Berekum enti aga subscribe like comment na share ayakwa infi kente na accessories Sly Electricals Lico Rental Services Enkasa Heba Center Station Ocean Agency on Mother Roman ne me di sa video e de bro man fa se da PSA fa koma na nan kansa moaye Kontihene na daroma ene akra enemy edifitiam komo bebrebe na ka jo se me betena se be di nkomo a minya me fiti ya na me be kasa o debi etia futu etia bakosem etia nkyerekire ansa na be kasa ya kasa ne mum ma men kan kire nananum bia se bi mpira asa mun konwa efie ne kekawa eba ho no enya mai afi na eba de pamcho musa nkomochi na mun kohwe na mun sesi etitia mun kohwe na mun sesi sanse oman no ene asante no se eyeyi a ye nchirima ye ni beche tinananum binum a moti ho a mun pese kuro no ebe kosoro no madaroma ogboni ani die mu a mun hwe ni yemaye na ye tamoti sembe ye nyoma pa ni abomaba so abusafo asana meka na Kontihene wasem enti amebo na baso ne se oyo hini nyansani a Asantehene di kuro ni share ne nsa no oma kuro ni mu aseda mfie miensani na himfie oba na de wani behwa a efe akono enye so abeto asase yantam bi na odi si ahimfie foforo ahimfie dada na ana wanya adaje akra ne kama apija ne yie ene ewu akote ahimfie a akono emu hwam ene ukọ fofiefie a mfie miensani fofie afa konfo a owontete a enche obeba fie yesi ni fie amano ukoye ntumi fie a yaye tiabusua wenum ni ahemfo a ni omo ye ne o se ebo mabaso ebi to asenyene ebinum ene nananum panimfo a mintimi nkai omu nyina adi nanso omo ye nnwuma pa na mumu a wonya nnwuma pa de me so amfa me fichiri na wo fa me fichiri a me mfa ho nchew se bi miru ano nso de o ye ne se me ne wa adwen nye pa ano so ntia se me ba mebo abaso de bi ye pekro ni puntu pekro ni kanko pekro ni koso sanse se binum antimi anya no ntia se onso ntimi nye bato de nkoma me no de wati ase nti yan hye ne so enu ti na me bo Kontihene abaso ya adwuma so ya ade mfie miensa obi ba 18 years ni ahemfie kro ni bi na ni nkonya akra mbokra no ho mpempra de wato adi na ahemfie no benya bi obi nso ahemfie aso wa ahemfie no ahwe ni empa kro bi nsim empa sese bi awo beba de omtra to sa dan ni mukra no ade so ko high student mattress ya se mu he
Ai abakosam ni amamre na muye ni sei. We abusua ye fancy na udi de etu aye achi a ahwe anam kra hu bibida. Ahwe ansem no beka so ni nyina eye. Ne mum ye pese mam hu se ye pani yie. Enye dede ni ye pani yie. Timo hye ne so. Abusua me ni Kofi Afrie. Me do si emepam bibia ba akira a san so ba ne ba bedi nkomo. Na mum kai na hye ne so se ahensem ntokwa ekoso nyina no. Ni nyina no Jandam work ni nyina ye be clear ni nyina afi ho. Na Asantehene ne fa ho di. Na Asantehene na so dwi. Na pepepe yo etimi aba. Na afi itutina no nsa ampa bibia ede na kwam. Me do si emepam e be san so hia makra. Mpaninsem TV